Akyemdaa mmarahyɛbadwani onimonyamfoɔ Alexander Akwasi Akwa ne Guinness Book of Records holder Chelsea Abigail Owusu Ansa aka bom de nnafua mako mako 10 dwumadie ahyehyɛ so a wɔkyerɛ sɛdeɛ yɛ lock lock etire. Na dwumadie a wɔkyerɛ bi yɛ sister locks, dreadlocks, standard locks ne locks ahodoɔ no nyinaa. Ɛnam soɔ ma nnipa bɛyɛ sɛ 300 ne akyire ɛna nkyerɛkyerɛ yi wɔn nyaa mu kwan esua bi. Na ɛberɛ wie du sɛ wɔde dwumadie no nyinaa ɛreba n'awieeɛ no, onimonyamfoɔ Alexander Akwasi Akwa de to ɔmanfoɔ no anim sɛ wɔn ho hiahia sɛ wɔhyehyɛ dwumadie bi a ɛte sei ma mmabunu no, na wei nyɛ deɛ di kan, ɛbɛtɔ akɔ so ama dwumadie a ɛte sei mmabunu no anya so mfasoɔ. Berɛ a mede nnaseɛ ɛma facilitators no, na mede nnaseɛ nso ɛma ɔdaa mmabunu. Ɔma kyerɛ me sɛ ɔmu nya adepa bi a ɔmo bɛyɛ, na ebia na ɔmu nya saa akwanya no nti na ebia yɛhu ɔmo saa. Wei no ɔma kyerɛ mebaa yei, this is about the second or third youth program baba bɛyɛ ICT training, ɛna masa nso ayɛ wei and some more others nso ɛɛba. Ɛno nti no, sɛdeɛ mahyɛ bɔ, afei every quarter bia yɛbɛyɛ training program bi ama yɛ youth. Ɛno akyiri no, Chelsea Abigail Owusu de afotuo ma yɛn nua mu yi a wɔn nyaa mu akwanya gye nteteeɛ yi bi. So far no, ɔmo a ɔmo bɛsua no nyinaa, ɔmo ma m'ani agye because obiara de ne ho hyɛ mu. Ɛma ne sɛ kakra bi na ɛho to kyema kakra ba, at the end of the day no, we were able to pull through. Obiara abɔ ne ho mmɔden. Me message is that they should be open for corrections. Ebia na deɛ mekyerɛ no, because of time limited ni nti ɔmo anhyɛ dɛ ɛnyɛ ne yie, nti obi gyina nkyɛn na sɛ correct ɔmo a, deɛ mɛka no sɛ they should be open for corrections, na deɛ ɔmo nkɔ so na ɔmo practice more, because practice makes man perfect. Sɛ wode kɔda a, ɛbɛfiri wɔn nsa ano, nti ɔmo kɔ so na ɔmo yɛ deɛ a ɛbɛka. Ɔmanfoɔ no bi nso kyerɛɛ wɔn ani so a asɔ dwumadie a MP de ama wɔn wɔ Akyemdan abatoɔ mpɛsoa so. Si Nyame adom, ɛsiane yɛ MP na ɔde fa Sister Chelsea so nti, ama mahu locks no. Ɛsi a meyɛ a membrɛ, menim dodoɔ biara. Sɛ mefa standard a, menim dodoɔ a mɛyɛ. Meyɛ micro a, menim dodoɔ a mɛyɛ. Menim dodoɔ biara a wobɛyɛ wɔ nipa ne ti so, sɛ ne ti so, sɛ ne ti so a meyɛ a membrɛ koraa. Nti fa so deɛ meka kyerɛ yɛ MP ne sɛ Nyame nhyira no, Nyame nhyira no paa, ɔnyɛ ne kɛseɛ. Na meme a megyina ha yi deɛ, sɛ ɔso wɔbɛkyerɛ sɛnea yɛdɔ koraa, mɛsua na madɔ.